ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, yɛse ɔyɛ hwan hwan, aborɔfo se autism. Mepakyɛ mu biara deɛ ntee w'asɛm. Wo nyansafo abra bɛpem India spiritual doctor so ɛ? Ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa, anaasɛ nnoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukuru na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro, anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama wo ɛsiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛdeɛ ɛnyɛ ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wɔ agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa yi, wosom no yie. Na wosom no yie na wohu sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde ma wo no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da bi abɛda a wobɛsoma ma wɔabɛkyerɛ wo sɛ, agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka a, nea India dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ, bra na yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔpo wiam no ahyira so ama abusua no a, woba India dɔkta wɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ, adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, wo ba anaa wo wɔfaase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sane sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India dɔkta se bra, ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, saa mmɔfra no a wɔyɛ tunturuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmra mmra India dɔkta nkyɛn a, wɔntumi mma. Na mmom nea ɛde ne hia ne sɛ n'atare a ɔhyɛ a ɔnsi yɛ, ɔba abɛpiem wɔ Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa ase wɔ sɛdeɛ meka no sɛ nsa nom paa, nsa nom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na ɔwɔ bea. India dɔkta se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara, bra India dɔkta asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi akum. Mfeɛ bebree, moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wode nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnhaa ho. Nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, wo deɛ bra bɛpiam India Spiritual Doctor asoɛ, ɛwɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ do Aisha say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne barima na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na yɛ ne wɔ sɛ wopɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne side, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ, wo deɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese you do Aisha sei, bɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko a, love me alone, come back to me. Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛma no tenaeɛ no, wanya ne hu sɛ ah nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, nka mepɛ. Wokɔ nante a anyɛ yie still woba India doctor nkyɛn a, yɛbɛhwehwɛ mu nyinaa de ama wo. Yɛnhwɛ mu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, ɛbɛboa ne apɛ poma si bɛne de ama wo. Na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka wo kunu ma wɔatena ase asomdwoe. Bɛrima a ɔbarima awu, ɛnyɛ adwuma. Sɛbe, kote krawa, wotumi di, nanso ntumi nwu. Wokɔ nsa ne deɛ koraa deɛ, wɔntumi nni. Pakyɛ India dɔkta ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bɔ mmɔden ara na bra. Spiritual marriage, nneɛma bebree da ɛso basabasa, wowɔ ani yare, wowɔ ani problem, India dɔkta se fa bra bɛsoɛ. Ɛyɛ glaucoma, ɛyɛ cataracts, anaasɛ ɛyɛ ebia scar na aba so, ne ne so ayɛ wisiwisi. India dɔkta se ne nɔmba no ɛyɛ 0240. 55 36 82. Efie anwummere nnɔnson kɔpem nnɔnwɔtwe biara, yɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu. Enti nea yɛka yi na wopɛ sɛ onya adagye na wotie no yie na yɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu na yɛkyerɛkyerɛ na yɛsua nneɛma na wopɛ bi ahu deɛ a, sane sɛ yɛse sɛ wokɔto sɛ panin bi retu ne ba anaa ne nanafo a na watena ase afa bi ato kotodwe. Ɛno nti efie da anwummere nnɔnson kɔpem anwummere nnɔnwɔtwe no a, ɛberɛ koro yɛbɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara wɔ. Obi biara adwo Ɛsɛ obi biara akwaaba de ba Kumawu Television, Kumase, Atenga Junction, Ahodwo. Wohwɛ ɔbɛ no a, nnɔnwɔtwe abɔ apam sima 37 wɔ fie ha. Ɛnɛ ɛyɛ Okuada, Ɔbɔadeɛ de yɛn nkwa asakyɛ, Nkatarama da bɔdwom gyadeɛ mu afurusane. Nhyira nka ne din, aseda nka ne din, animuonyam nka ne din. Saa berɛ yi ɛyɛ Time with India Spiritual Doctor. Time with India Spiritual Doctor. Abusua yɛatena ase. Frɛ wo nua na ɔnto mfrɛ ne nua na monkaka ho sɛ berɛ no aso. Time with India Spiritual Doctor yɛsan so atena ase yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wohwɛ ɛyɛ wo TV no ase a numbers no ɛyɛ mmiɛnsa. Fa wo baako fa toɔ. Yɛdi nkɔmmɔ wie a na wafrɛ India Spiritual Doctor na nkɔmmɔ bi wɔ biara no wato wo bo ase ɛne no adi. Na ɛno no akyi adeɛ kye a akɔdi kɔ a na ɔde w'ani akyerɛ mu Ahema Kɔkɔbi 18 mu Kumasi na Ɔboase kwantempɔn no so na India Spiritual Doctor wɔne wo bɛtena ase Sɛdeɛ haw no teɛ biara no, na afei wabiebie mu de nneɛma agu kwan mu de ama wo ama wo haw no woanya ano poma siberɛ. Saa berɛ a me ne wo kasa yi, India spiritual doctor a wayɛ krado ne dan mu a ɛnkyɛ mɛkɔ nkyɛn akɔma no akwaaba. Yɛfrɛ me Baka Yoko, me Nyankopɔn nti. Ɛfiri saa mmerɛ yi de rekɔsi sɛ nnonkron bɛbɔ apɛ mu deɛ, ɛyɛ time with India spiritual doctor bɛdi kan aka akyerɛ no. Ma menkɔ India nkyɛn na menkɔma no akwaaba na afei yɛni nkɔmmɔ. India! Me ho adwuma akɔ aba. Yeah, me nua. Na biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom no mpaebɔ yɛn ho yɛ. Ɔba ase enyima wiem te sɛ yi. Kwadwo Nyame adaworoma sɛ dɛ wɛda no sɛ aku deɛ na yɛ sɛ Nyame no adaworoma biribiara ɛyɛ bɔkɔɔ. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase yɛda ɔbɔ adeɛ ase. India abrabɔ onipa abrabɔ hyɛbrɛ kuta mu anaasɛ nkrabea na ekuta mu. Yɛda ase. Ɛɛ Kwadwo yɛbɛma atiefoɔ nyinaa adwo de aba. Home TV, na sɛ Onyankopɔn tumi nti no, ɛne yɛn nyinaa nwunu adwo yɛn ato yɛn. Neɛ biribi nti no ne busuani bi anka ne ho anwummere yi no, yɛbɛ wɔn nyinaa yɛ akɔ ɛsiane sɛ ɔno a na ɛbɔ nkwa na ɔno a na ɛgye ne nkwa. Ɛɛ Kwadwo, asɛm a wobu sɛ yi, ɛɛ hyɛbrɛ ne nkrabea na wɔka yi. Ne nyinaa no ɛyɛ akɔ akɔyɛ baako. Na sɛ wotie edin no sɛ nkrabea, na ɛsɛ wokra Nyankopɔn baeɛ na adeɛ a ɔde hyɛɛ wo nsa sɛ bra asase yi so, bra bɛyɛ musician, bɛyɛ footballer, bɛyɛ teacher, bɛyɛ wei, bɛyɛ wei, bɛyɛ wei, adeɛ a wokra Nyankopɔn de baeɛ. Ɛna hyɛbrɛ no nso no, ɛyɛ sɛdeɛ obi to nnwom sɛ, ah, nti ɛyɛ me hyerɛbrɛ anaasɛ ɛyɛ me nkrabea. Hyɛbrɛ no nso ne nkrabea no ɛyɛ ade korɔ. The difference kakra ɛwɔ mu ne sɛ, ɛdepɛnde sɛ obiara si use statement no. Ɛte sɛ ebi akɔ baabi te sɛ akyema, wɔn ani bɛgye emu baako using paa mhm. akyɛn baako. But all the same no, ɛyɛ adwuma baako. The difference kakra ɛwɔ mu ara ne sɛ, hyɛbrɛ ne nkrabea no, hyɛbrɛ no at times yana akɔ akɔyɛ te sɛ ɛɛ neɛ Nyame de ama noɔ na ebi ɔbaa asase yi so no ɔba bɛnya biribiara dɛn ɛde aka ho te sɛ ebi a na ɔyɛ kapenta ne Nyame de soma ne so ɔmmra na ɔbaa asase yi so no ɛsiane sɛ kapenta adwuma ne akɔ dodoɔ no akɔ akɔyɛ dan ho adwuma nti no ebi ɔno de ɔkɔsua mason but ama ne saa onimdeɛ kakra nso san yɛ dɛ ɛwɔ kapenta ɛno yɛ adeɛ kyɛ sɛ ɔba asase so wobɛfaeɛ Na mmom krabea no deɛ, nea wokra de ba asase so no, ɛno no. Nti wohwɛ mu a, sonsonoeɛ a ɛda mu no nhyɛ da nyɛ kɛse. Enti yɛnhwɛ no sɛ abrabɔ ankasa no, sɛn na ɛwɔ sɛ ɛda adi wɔ nnipa fam? Ɛɛ, Kwadwo, abrabɔ deɛ, ɛwɔ sɛ yiedie na ɛda nipa adi. Kwadwo, yiedie, ɔwɔ sɛ da biara meka, ɔmanpanin a ɔsi so yi, obi ba na ɔkɔe na obi baeɛ. Ɛnyɛ obi to, ɛno ara na ɔgu so a ɔto. Wei nso bɛkɔ, foforɔ bɛba. Saa nnwom korɔ nipa no bɛso. Nti deɛ meka bi sɛ, wo ankasa dɛn na wode yɛ ama wo nkasa wo nipadua? Wo ankasa dɛn na woyɛ ade ama wo ne wo yere ne wo mma ne wo busua? Wokyɛ anamontuo bi. Anamontuo bi. Ɛdɛn na woyɛ? Because kwadwo abanfoɔ no nyinaa bɛbɔ wo. But wo ankasa wo fam deɛ na ɔsɛ woyɛ no. Sɛbɛ so sɛbɛ nyaa no. Sɛ aban koraa ba na ɔse adwumayɛfoɔ yɛtu obiara ka 10,000 Ghana cedis every week a, wonya aban adwuma bi bɛdɛ wɔnyɛ bie. Ɛna ɛnyɛ nipa nyinaa so bɛtumi akɔkɔyɛ saa adwuma no. Enti wo ankasa ɔsɛ otu anammɔn bi. Na ɛno na ya na nnuanom bi yɛ aka sɛ ae saa anammɔn na ɛka ho asɛm no ɛyɛ bosonsom anaa ɛyɛ ade bɔne. Masa ɛnyɛ bosonsom o. Obi atena hɔ saa mmerɛ kwadwo wakɔtɔ aduru a ɔba abɛnum awu. Adɛn a ne ho kyere no. Mo na nipa yi waba ne agye aduro no ato atwene ne Nyankopɔn afɛ so ama nneɛma akɔ yie di ama na kwadwo wei ne bɔne ne sɛn. Ɔyɛ sɛ ɔhwɛ time a ne yɛsusu a ne yɛkan story book ɔsɛ the good Samaritan. Ɛsɛ sɛ menim sɛ P4 sɛ P5 book class I don't know. I don't know. Fine. Saa papa no koraa ne nyɛ obi a ɔkɔ asɔre. Wɔte aseɛ. Nanso no, yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ sɔfo bɛduru ɔso wɔ pɛntɛm. Sɔfo maame, asɔre panin, elder, Obi asina papa yi a wapira ho ɛɛpɛ ntɛm akɔ asɔre akɔ pirikyi. Na Kwadwo, pirikyi akɔ akɔ pirikyi, ɛnyɛ nipa na akɔ akɔ pirikyi akyerɛ wɔn. Na ɔbaeɛ nso akorɔmfoɔ adi na ewu na ɔda hɔ a wɔwu no nso ɔnyɛ nipa no bi a. Enti sɛ ɔhwɛ nipa no, ɛna ayɛ late mpo, ɛna akɔ nso o, oh, mebɛto asɛm sei, ɛno na ɛma meyɛ late a, sɛ nka no koraa kɛyɛ no onyam hyɛ kɛse ho sɛ wode asɔre no koraa dɛ agyina yie. Mo, ɛso nso wanyɛ. Enti yɛpɛ sɛ atiefoɔ teɛ ne sɛ, Nyankopɔn de akwankyerɛ gu hɔ maa nnipa sɛ nnipa bɛtumi adi yie. Nyankopɔn amfa ankwankyerɛ no angu hɔ amma mmoa sɛbe. Ɛte sɛ na nanom kaeɛ no, ayɛ sɛ polisifoɔ ne asogyafoɔ tuo. Ɛnkum mpɔnkye o, ɛnkum akranteɛ, ɛkum nipa bɔne ni. Eti akwankyerɛ Nyankopɔn de gu wiase, de gu asase so. Ɔde gu hɔ ma sɛ nipa dasani bɛdi yie. Amfa ngu hɔ amma aboa, amfa ngu hɔ amma obiara. Nti sɛ ɔba ne ɛkyerɛ wo kwan ne Nyankopɔn yɛ w'adom na sɛ yiedie ba a, ne bɔne a ɛwɔ mu no ne deɛ he? Bɔne biara nnim. Saa. Na kyerɛ sɛ abrabɔ mu ɛkankorɔ no, ɛwɔ key bi anaa? Kwadwo, da biara meka, na meyɛ sure sɛ saa asɛm yi deɛ ɛbɛkɔ so ara aka, na obiara nso nni hɔ obɛtumi ayi ne di. Kumasi a yɛwɔ ne Ghana yɛwɔ no, obi a ɔsɛ wayɛ successful, na mmom ne success no ɛyɛ without key a, ɔpa ɔmmra abɔnten. Okay, key no, miehu key korɔ. Key no ne sɛ, ɛɛ watu anamɔ no waba India doctor hɔ ne ɛne watena ase ne akyerɛ sɛ abrabɔ no ɛkɔ adeɛ sɛ adeɛ sɛ adeɛ sɛ na asi kwan na wɔ kwan sɛ kwan sɛ ne ɛfa so a woyie deɛ bɛba ɛkwan wɔ ne ɛfa so a wawareɛ bɛba ɛkwan wɔ sɛ ne ɛfa so a wɔ sika no akɔ lɔɔko anaa wakwantuo no anaa ɛkwan no a ɛsi no wei ne ɛyɛ ɛbɛma kwan no abie ɛno ne kii no kɔyɔ yɛmfa ne sɛ aprisonfoɔ dan wobɛyɛ ayaayaaya grader koraa ntumi ntu pono na oki yɛ de bie no ketewaa bi ɛpono biara ɛ wobɛtumi apem no akɔfa kapentafo gbogba gbogba no koraa ne bie no bɛyɛ den ba sɛ kii no wɔ hɔ a worehyɛ mu a wokyim ne sei a na abie kii no kyerɛ sɛ ɛkwan a wobɛfa so a overcome saa calamity no ɛkwan a wobɛfa so na wɔde fie ti nkuguo ɛkwan a wobɛfa so a wobɛhyɛ w'atamfo aniwuo ɛno ne kii Nti saa key no bie ma wa nea aka bia wonam mu saa. Kwadwo sɛ si yɛ ɛɛ wopɛ sɛ wotu kaa bi anaa pɛ sɛ wotu afidie bi a na afidie no woanya ne safo abɛn dɛ na wabie. Wobɛgyina hɔ ama afuomfo akɔ aba bɛto na ada so gyina hɔ ntumi mie. Nti adeɛ bi a ɔno key. Deɛ ɛwɔ ne key na deɛ na ɔsɛ woyɛ ɔsɛ ɔsɔ na wohwɛ key no na deɛ bie wɔ abrabɔ pono cause ɛntumi nkɔba sɛ wo ne obi nyinaa na ɛbɔ mu mu nyiniyɛ yɛɛ biribiara, nanso ewiee aseɛ sɛdeɛ ɛsono sɛdeɛ ɛnyaa no. Wohwɛ nipa no gyinabea na wohwɛ wo so wo gyinabea a, na akɔ anaasɛ ɔbɛ. Enti key no yɛ menkɔ nkɔhwehwɛ me hyɛberɛ mu anaa, na afei mehu nea mɛyɛ. Pɛpɛɛpɛ Kwadwo, saa na ɛteɛ. Ɛnyɛ bɔne. Wohu sɛ ɛɛ twerɛsɛm no mu no, ɛduru mmerɛ bi, nipa bi abusaa ɛɛ Tumfo Nyankopɔn ne ba ɛfa awareɛ nhyehyɛeɛ ne ɛho nneɛma. Na saa nipa no bu sɛ na wɔn pɛ awareɛ kii na wɔn nsa so kan. Nti adeɛ bi a wɔanhwehwɛ ne kii a ɛbɛma abrabɔ ne bɔ no ɛbɛyɛ wo den. Ɛno nti na na yɛkɔ sukuu koraa no especially mathematics ebi a ɔne formula formula wei ɛna ɛde yɛ ɛsɔvo equation wei formula wei na ɛde sɔvo saa wei wei na ɛde solve wei eti saa formula no wobɛn yɛn deɛ mu deɛ yɛfrɛ no sɛ key key to your success na saa key to your success no success no kwadwo ɛnyɛ te sɛ safoa dadeɛ a de kɔ akɔsi pono bi ani ne mu ɛyɛ directions a yɛde bɛma wo ɛɛ based on wo nipa na ɔbaeɛ no wo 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 spiritual background wo star based on ɛno na yɛbɛtumi sɛ wo no yɛde wei ne wei ka bom si a na ɛbɛtumi aboa wo nea ɛyɛ ne sɛ ne ɛyi gya wei mu na wogya na woyɛ si ɛbɛma sei na aba onipa bi a wɔne deɛ kɔdwo onipa bi a wɔne deɛ ɛno nti na mpanimfoɔ bu baabi sɛ ɛsono akokɔ kra ɛna ɛsono birikuo deɛ na adeɛ a ɛyɛ obi fie no ɛyie no ɛsɛ obi fie nti ɛntumi nyɛ pɛ ɛna wontumi ntena sɛm di kan kan obi ɛyɛ mi deɛ ɛyɛ nyame o mi deɛ ɛnkyinma mi yɛ deɛ na nyame hɔ ne nyankopɔn ni hɔ ma no ɛna ɛyɛ adwumaden ɛna ɛyɛ sei kwadwo obi ayɛ adwumaden kyɛn o eti ma mo yɛ mo nkeka sɛ na ɛyɛ adwumaden mo nya ɛka na mo nka nea mo yɛ ɛyɛ pɔtee a mo sɔ cd yɛ no nipa nhunu ɛna ɛyɛ adwumaden o hwɛ hmm ɛna adwumaden o ɛna adwumaden o. Adwuma bɛn? Ɛyɛ blocks so a, anaa ɛyɛ concrete so a, anaa ɛyɛ cement so a? Wokura meka sɛ bia obi asɔ cement 5 5 ebom, wɔtumi de da ko twe blocks bɛyɛ sɛ 2000. Na adwumaden bɛ na sɛ nipa kwadwo wɔn nsan kɔyɛ biem? Yɛkɔ kan sɛ yɛ adwumaden, kwadwo, adwumaden nko amfa yɛ yie mma nipa, ɛnyɛ nokorɛ. Na o nea ɛkyɛ ne sɛ ɔwɔ sɛ wonya o spiritual key, na through that Nyankopɔn ayɛ w'adom ama nea wɔhwehwɛ wɔ abrabɔ no atumi ayɛ dɛ aba mu. Saa key no ɛne sɛ nipa star ne mmienu deɛ he ɛna ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ no kane aboa? Kwadwo, ɔhu sɛ key ni deɛ ɛne star no nyinaa wokɔ spiritual person hɔ a, for example, wobɛyɛ yɛn asoɛ a, ɛne ɛma wotua 50 Ghana cedis no, ɛne ɛde bɛhwɛ wo star. Star yɛ wo bebree baabi a bebiara deɛ connect to. Obi deɛ link anaasɛ connect to nsuo, obi deɛ connect anaasɛ link to fire, obi deɛ so connect anaasɛ link to nfa sɛ asase, ebi nso deɛ the wind breeze, anaa ebi mu ka sɛ mframa. Nti ɛwɔ no obiara deɛ ɛkɔ ɛkɔhyɛ. Nti sɛ yɛ nsuo a, ɛdeɛ na ɔsɛ ɔyɛ ma sɛ nsuo no, nsuo no sɛ wɔn ahorow bebree yɛ ɔditis, ɛne nsuo no ɛtaataa fa tadeɛ. Very good. Ɛne ɛwɔ nea tene nsutene, ebi nso fɛn sɛ stream o, sɛ dɛn ne nyinaa nsutene yɛ ɔno ne nyinaa wɔ hɔ a ɔsɛ wɔhwɛ aso wɔn sɛ seesei na ɛteɛ deɛ a, ɛna saa afɔ no yɛde sei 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 na nea ɛyɛ saa nhwehwɛmu no a, deɛ mo na ɛyɛ nhwehwɛmu no nyinaa no epie san ne ba sɛ nipa asomasi. Ɛna obi akɔ akɔdwo, wohwɛ ne n'akyi no na ne fie kura ɛsan connect to bosom. Obi, apart from sɛ bosom no, ɛsan connect to adidie. Ɛwɔ fie. Ɛwɔ fie na adidie bi wɔ na bosom te ho. Bosom bi wɔ na ɛsan connect to nsuo. At the same time, ɛsan connect to bosom fɛn sɛ gyini motia. Ɛno ti na obi wɔ hɔ a ɔkɔ baabi a eti nka kyerɛ sɛ ae, wo deɛ abrabɔ no asɛ no, ɛyɛ wo fie nkunya, ɛyɛ didie bi a ɛwɔ wo fie, ɛyɛ tumi bi a ɛwɔ wo fie, ɛyɛ di wo nya. Ba nea na kwadwo mi mpɛ sɛ mɛta ate ne sɛ nipa no ɔni ho ahoɔden nti na ɔde adeɛ no bɛdan woɔ. Sɛ boa no. Ɛno ti deɛ na woyɛ no, eti woka kyerɛ sɛ ɛyɛ ne fie nkunya, ne fie adidie, ne fie bosom, ɛna adidie bi a ɛwɔ ne fie na ne maame na sɛ bɛka saa kyerɛ nipa no, akwadwo, asɛ kwan bi so mmoa no kɔ saa nipa no wɔntumi. Nti no wɔde aba sɛ maba aso nipa no bɛka kyerɛ sɛ o ɛne fie nneɛma, nti sɛ deɛ no wɔnyɛ bɛyɛ deɛ Nyankopɔn yɛ adom a woba wotu afi saa 50 cedis ne yɛ no wotena na neɛ ɛbɛyi adi ne wakyɛ the solution to it. Sɛ yɛyɛ adwuma bi last week, nipa ne deɛ no na efie deɛ wum si deɛ efie nkunya ne bosom yɛ baa na ɔno deɛ na yɛ bosom a na yɛ nta. Nta bosom. Yes, na bosom a na yɛ nta no ne sɛ saa bosom a na yɛ nta no, wɔn nana baako no ɔyɛ bɔfoɔ, ɛna ɔkɔkum aboa yi. Oh, meka ne deɛ meka kyerɛ ɔde no bɛɛ fi ɔmo dwaa no na ade na ɔdidi gu mu no, na saa adeɛ ne dɛm na oyie na adeɛ nso tare ho mmienu, na baako yɛ ketewa na baako yɛ kɛseɛ. Na saa suma na ɔfaeɛ no na ɔne ne yere nenam, na saa suma na ɔfaeɛ no na ne yere ne ɔne nenam. Nti ɛne sa wɔyɛ no, adeɛ no tare ho te sɛ magnet. Kɔdwo sɛ ɛfrɛ no sɛ asɛ ko sɛ steam, yɛsɛ ɛfrɛ no steam. Wode na adeɛ tumi kyekye ne saa, wowae sei na ade to ade to ɔbɛn wɔn noa asan aduro. Ɛna ɔkɔɔ ho abusa, ɛkɔyɛ ho adeɛ na ɛka kyerɛ m sɛ ɛyɛ bosom a ɔmo yɛ nta, ɔmo nam bom, ɛyɛ obi ne ne yere ɛna ɔmo nam bom, yɛn separate wɔ ho. Ti saa ade no wɔ ɔmo fie, ɔmo ayɛ ho adeɛ. Eti ama papa na ɔde saa ade no bɛɛ fie, ɛboa fie no yie. Kɔdwo no mu adeɛ baako mpere bia ne ɛka sɛ o ɛna wɔyɛ fie bosom na wɔyɛ seisei, yɛn mu sɛ ɛsɛ na mmoa na ɛde aboa fie no so. Yɛ mmoa no a tumi no de abɛboa fie no yɛ. Ɛno nso ɛ. Nti wofi sɛ papa no de adeɛ no baa hɔ no, ɛna nka mmoa no anka ahyɛ se no wɔamfa nkɔ. Tumi bi wɔ ɛbɛdi fie bi mu bɛyɛ 10 years, 20 years, 30 years ase na nipa no wu agya hɔ. Sorry, nkɔyɛ ofi sɛ Saa na ɔde baa fie no, sɛ nka ɛmmoa no a, kò bɛtumi anya abotam na ada fie hɔ saa 30 years. Na ɛde na eduru mu mo so afe na edi mu nya. Na awerɛhosɛm ne sɛ, sɛ ba saa so na sɛ gold so pie fie hɔ deɛ a, ɛne adeɛ deɛ wɔn mpo na mmom gold yɛn kɔ yi ma wɔn. Na Kwadwo, ewiase wokyiri kooko a wodi ne ma. Ɛno nti ne yɛka kyerɛ wo sɛ woanhunu adeɛ no anammɔn no, ɛno nti montumi ne adeɛ no ntena no. Woba ɛbɛkyerɛ ade no akyiri kwan anaasɛ bɛkɔ akɔgya ne kwan ma wasomdue ɛmfa gidigidi biara mmerɛ mu. Yɛwɔ mpaeɛ ɛbɛbɔ wɔ hɔ. Ɛsɛ nyɛ mo na mode baeɛ. Nkyirimma adeɛ. Ɛne de nkyirimma nso wɔn ntumi. Na sɛbio wokɔgye obi ba no sɛ ɔnsuiɛ a, ɛno kyerɛ sɛ yɛmfa ne nkɔma ne maame. Mo ne ayɛ ho adeɛ ne yɛgya no kwan fɛfɛɛfɛ ne kɔ ne ma so ma dwom. Na nyɛ saa deɛ, so far as adeɛ no te fie hɔ ne deɛ a ade no aba bɛboɔ. Kwadwo, sɛ wotuo no sɛ wakɔ so yɛ panin bi na panin de wayɛ afuo afuo na ɔde woyɛeɛ no, panin no awu, ne nua bɛdi adeɛ, bɔɔde aba, bankye aba, wei aba, wei aba, wote kwae mu tie. Kwadwo, te ase no yie. Afei na ɔno bɛdi adeɛ sɛ wo Kwadwo onim o. Ɔsɔre a, bɔɔdeɛ na anyini na abere na ɔne ne mma mankan na ɔmo di na ɔmo te kokoo kɔkari na ɔmo de bi yɛ agyapadeɛ. Na wo a wobɛdua saa nneɛma nyinaa bɛhwɛ so ma ni, woyɛ hwɛsofo ma ni nyina, wode ɔtoɔ ne aka wo nsa agu w'akyi, yɛsɛ ɛma obi nni. Tukɔyɔ sɛ fie ɔyɛ din a, efie ɔyɛ din a, wontwe sika mfa mfa akyiri nkotwitwa anaa meboa anaasɛ sɛ wɔn ama no nso wɔakɔ kari sika no bi abɛto wɔn ntam sika no. Esiane sɛ wɔn nso yɛ sunsun mu adeɛ na wɔabɛboa fie ama fie nneɛma bi agyina no, na afei wɔayi ne to twene no na wɔde ne baeɛ no ɛkɔɔ no, wɔayi wɔn nso to twene no, wɔbɛdi fie no nya. Nti ɛtɔ da nea woka yi, yɛsɛ obi si so wɔnyɛ sika pɛn paa o, but nneɛma yɛ basaa. Ɛfa no gyina deɛ woka yi, meboa. Kɔyɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔn sɛ no nti na this time sikafoɔ no wɔn ani da hɔ. Wɔnyɛ sika sɛ anaasɛ wɔn sɛ wɔretu mpɔn wɔ abrabɔ no mu a, ntɛm na wɔpɛ baabi afa na wɔabɔ ne ho ban. Nti wɔn de wɔbɛ ɔmi na mekɔ asɔre deɛ, saa deɛ ɔmi mpɛ na saa ɛbɛba bɛhia pa na ɔde to aduane adi kura wonya. Ɛnyɛ bɔne, ɛyɛ Nyame na ɛbɔɔ saa nneɛma no nyinaa. Kwadwo, wofi sɛ nka yɛ bɔne a, Nyankopɔn bɛbɔ saa nneɛma no nyinaa? Sɛbi ɛsom sɛbi ɛnyɛ ado bɔnsam no koraa, ɛsɛ ɔna achieve bɔnsam. Hwan na ɛbɔɔ bɔnsam? Ɔna ɛbɔɔ no owie na ɔsɛ mo nyama no nyinaa mmɔ mu nyini. Nti Nyankopɔn wɔ reason for that. Ɛnti na ɔwie ɔsan de saa nneɛma nyinaa bɛhunu sɛ yɛbɛhyiahyia nneɛma bi te se te sɛ yɛhyiahyia nneɛma bi te se a na India doctor hɔ adeɛ ne yɛnkɔ ne nkyɛn nkɔ nkɔpɛ mmoa ɛma yɛ abrabɔ ntumi nsesa. Ɛnti na mekae sɛ sɛ wohu asikafoɔ ne adefoɔ no abusa wɔn a, ɛwɔ mi deɛ ɛhia mi o. Ebere a mabrɛ Togo kwan so paa makɔ na mekɔ sirem kɔ a na mekɔ a, wo deɛ wokɔ yi o, meboa kɔdwo obi so nam trek otumi nantefoɔ na ne nanti nyinaa paapae. Wo ne ne hɔ ana abrɛ ɛnso woayɛ yi, ɔno wayɛ yi. Na yɛhwɛ asɛm bi wɔ twerɛ sɛ ma yɛwerɛ mfi hɔ se ɔbrɛ adwuma deɛ mɛmfa bi nka ho na ɔno Ɔtumfoɔ Nyankopɔn nhyira ne ma onipa yɛ ɔdefoɔ. Wabu bɛ ɛka nsɛm pii. Wo sɛ woyɛ hard ɛna adwumaden na adwumaden na adwumaden ne ɛyɛ na adwumaden wɔn aka sɛ adwumaden ma yɛ ma yɛ yie. Kɔ Central Market, me nua no pawopaafoɔ, hwɛ promo obi tumi sua ne ma ne ne kɔ kɔ nyina tae. Wayɛ yie, wayɛ yie, oni kaprɛ. Ɔyɛ adwumaden paa. Mo eti sɛ adwumaden na ɛde ayɛ yie bakwadwo nka ho. Bible ne se ɔbrɛ adwuma de mfa bi nka ho. Eti wo paa, wo paa ne adwuma woyɛ no denden gidigidi na soa block bɛyɛ 2,000 a day, cement wei na wagye adɔ paa na wakɔ ɔtɔn wei. Ɛ woyɛ adwuma bɛyɛ 6 wɔn sɛ wohunu ho ano. Ɔyɛ adwuma bɛyɛ 30, 40 years, 20 wɔn sɛ wohunu ho ano. Eti na sɛ onipa abrabɔ ɛbɛkɔ yie paa kɔnkan a, na atwa sɛ wɔsɔ ɔyɛ ho adwuma. Kwadwo, wanyɛ ho adwuma deɛ, neɛ forget it, pɛpɛ bi da because efiri dabi a meka efiri mpanimfoɔ nso saa bɛka nnɛ yɛn na nnɛ yɛnyi biribi ni. Wɔn nim nea wɔn yɛ. Ah, yɛte Ghana ha, yɛni ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ NPP spiritual group ɛne yɛni NDC spiritual group. Ɛdeɛ na wɔn yɛ, wɔn sɛ wɔn bɔ mpaeɛ de ataa wɔn akyi, wɔn bɔ mpaeɛ de ataa wɔn akyi. Oh fine, na sɛ biribi wɔ mpaeɛ no. Ɔnano na aka mpa na anim ne ɔyɛ. Wonim sɛ biribi wɔ mu. Nti nso deɛ na ato a wɔyɛ. Ɛno nti hwɛ ne wabrabɔ kisa kisa. Nneɛma nkɔ yie mfa mo. Sɛ nyɛ buronya ɛdi buronya bɛyɛ sɛ enum ɔsɛ nwɔtwe. Buronya bi ataade ato bɛyɛ 10 years nkɔdwe ɛno ana da. Nsesɛm. Nsesɛm. Na deɛ na ɛkɔ na ade ayɛ nyɛ sɛ kwadwo adwumaden no wonyɛ o. Ah, menim mmerɛ bi a ɔbaa me nkyɛn. Ɔsɛ doctor, meyɛ patra. Na ada mɛyɛ patra no a patra no bɛyɛ yie no a na ntoosi no abu. Ada nso bɛhyia ɛboɔ paa no a sɛ mmoa anwe a nsuo bitumi fu mu tɔ na atwe ntoosi no nyinaa kɔ. Adwumaden bɛ na esi hɔ so ɔnyɛ bi. Tie sɛ ekura dɔ so ɔnyɛ adwuma biem. Ɔsɔre a ɔtete nkwankwan nnua ase na waboro. Obi pɛ kaa kɔ baabi a ogyinagyina no ano apɛ bi a na wama no 1 cedi. Ɛna ɔboro na onua bi mu te ne nka ɔsɛ daabi. Sɛnea ebere a paa si yɛ brɛfoɔ. Kɔyɔ obi a patra time machine ka no ho otumi twe nsuo bucket to bucket ɛtumi de yɛ patra eka mmienu na machine baa so deɛ na otumi yɛ abɛgye sɛ ɔsi cabbage ɔsi emiri wɔyɛ cabbage aa ma obi etwi ee cabbage deɛ, cabbage deɛ, sɛde cabbage brɛ deɛ sɛde wɔyɛ yie. Kwadwo, ɔsi yɛfrɛ aboa bi sɛ caterpillar. Ekura nu sɛ cabbage ɔmo wɔ aboa yɛfrɛ no caterpillar na mi sɛ caterpillar deɛ ka caterpillar yɛ ka ne yɛde yi kwan no, but yɛsi yɛ wɔ aboa yɛfrɛ no caterpillar. Kwadwo, ɔsɔm de 3 days efo bɛyɛ 4 acres ɔsɛ 5 tim de caterpillar tim de 3 days ɔsɛ 4 days awie afuo no cabbage ne nyinara. Nti afei brian kwan fɛ sɛ ɔbɛn mu duro. Kwadwo, adwumaden bɛ na brɛ wɔnyɛ bio ɛso wɔanya hwee. Obi yɛ afuo kakraa bi, obi tontɔn nneɛma wɔ fam kɛkɛ, obi te adum ɛyɛ adum store ɛka egu ne so, obi yɛ adwuma wɔ ADB Bank, Commercial Bank wɔn ɛso ɛka egu ne so wɔn ntumi. Ɛso obi te kwan ho tɔn house and chewing gum. Sikɔdwo, wayɛ biribi. Obi tɔn ice kenke, wayɛ biribi. Obi tɔn mako ne gyeene, wayɛ biribi. Obi bɔ tie sei, ɔyɛ lawyer. Obi ɛmi so, oh, ɔyɛ lawyer kɛseɛ, ɔyɛ aban adwuma mu kɛseɛ, ɔyɛ se ɔyɛ. Sikɔdwo, adeɛ kyi de bi ɔte bank na ɔgye bosia, ɔgye bosia na bank wei taa no ano akɔgye bank wei busia na ɔde abɛtua wei na ada ne Peter to Paul no ano ɔde ne nam nso hunu ahyɛn kwa. Hyɛn kwa. India abrabɔ onipa ɛbɔ no ɛwɔ akyiwade anaa? Kwadwo, sɛ nipa bi a ɔne star, nipa bi a star nso ɛwɔ adeɛ akyiri. Ɔn sɛ yɛka star no a, yɛma yɛwerɛ fi dɛ guardian angels no they connect na ɛdeɛ na ɔmo kyiri obi a ɔne deɛ ebi ɔmo kyiri kora akyi akyi ɛho aduane. Obi wɔ tumi sɛ, ah, mede nkuruma deɛ medi a yɛ funu nye ɛnyɛ wo nipadua na nkuruma deɛ wodi anyi nkuruma stew na ɛwɔ hwam a wonya nka bɛdi, but ɛnyɛ kɔka mu sɛ pɛ ɔsɛ worane anaa wofe o. Guardian angels no ɛna o star no ɔmo mpɛ ba wɔn sɛ wonya ɛna nka akɔn dɔ pa tete ho sɛ ya yɛsi sunsun pɛ ɛso honam yɛ dɛ ɛyɛ mmerɛ wonya nka wopɛ o, but nipadua no kɔdi na ɛbɛma problem to obi a ɔne deɛ ɔso ofolo. Kwadwo, minim obi a sɛ ɔkɔ akɔyɛ game yɛn akɔ akɔ, especially footballers ne musicians ne wɔ saa de no, ɔkɔto nnwuma na akɔ akɔ perform a, woma no ɔbaa ne ne da a ɔbɛform excellent. Woma no ɔbaa no ne ne da a masa ofura bɔɔl ɔbɛbɔ ɔbɛhyɛ goals. Obi nso ɔkɔyɛ saa de no nso ɔkɔ a ohunu so. Nti obiara wɔ ne deɛ. Obiara wɔ ne deɛ. A ɔde nam a ɛboa no wɔ abrabɔ no ti saa ne teɛ. Okay, na yɛnhwɛ ne sei, ɛtɔ da a nipa bɛsi so tumi sɛ nneɛma ɛɛkɔ, but all of a sudden na biribi abɛhwɛ ti mu. Ɛno no ɛwɔ nneɛma bi a nipa ɛyɛ a ɛta de saa sunsuansoɔ no ɛba anaasɛ sɛyi? Kɔdwo, meda ase. Ɛbɛma tiefoɔ adwo biom de aba Home TV. Ɛyɛ osomfo India spiritual doctor na mo ne n'ahyi a ɔwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Yes, ɛda yawada efiada meme da ne kwsia ne ɛyɛ adwuma. Kɔdwo, deɛ ɛteɛ ne sɛ nipa adeɛ ohia wɔ asase so number one ɛyɛ ahobanbɔ. Kɔdwo, ne nti a ɛka sɛ ahobanbɔ no sɛ wona hɔ onim na ɔpɛ w'asɛm ɛna nim na ɔtan wo. Ɔsɛ nka ne tete no na ɔmu suban yɛ different. Nnɛ yɛn a yɛbɛn so suban yɛ different. Ɛno na ama nipa bebree bi ɔstart adwuma na ɛkɔ prɛko pɛ na adwuma no astart sɛ esi ne tira na adwuma start na biribi abɛbom. Na ne biribiara yɛ basaa. Obi wɔ n'awareɛ o, oh, ɔyɛ wed o, oh, first year na nneɛma ɛkɔ, second year o, oh, ɔne ne kunu ntam mframa mfa ho nea ɛbɛyɛ rape. Yɛfa obi adwuma o, wode sɛ adwuma wura koraa fa no adwuma no nkɔ yie, nam no so ama adwuma no akɔ yie. Adwuma no yɛ sɛ piki ama wo sɛ ɔbɛnya baabi agyina, adwuma wura se mayi wadi. Nneɛma bebree kɔ so nipa yɛ abrabɔ ne asetena but yɛnhyɛ na nhyɛ na wonnya sɛ wobɛbɔ w'ade a woyɛ ho ban. Wonnya sɛ wobɛtu ho anammɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi nyɛ ade bɔne mfa ntia. Sɛ kwadwo ma mo ate ase sɛ abayifoɔ no ɔma assignment ne sɛ efie no a ɔtim no ɔma wo nkɔ so da. Time bi a ɛbɛtwe asan no ɛna ne yɛma no post. Na ɛdɛn na ɛna meka asɛm wa sɛ ɛɛ saa volta yi adwuma yɛkɔ yɛ yei akwadaa no se wɔyɛ ɔhemaa ɛyɛ ne area ɔhemaa na wɔde san ɔpɛ district hemaa ti saa na ɛte deɛ a sɛ obetumi anya district hemaa ne deɛ a gye sɛ wasɛe ne papa agyapadeɛ nyinaa owia na okum ne papa asɛn de district queen nama no. District commander. Ɔn sɛ ade nsi te kyerɛ sɛ ɔno deɛ the more na nneɛma ɛsɛe no the more na na ne ɔkɔ so the more na nneɛma ɛyɛ yie na ɔretwe nti kwadwo wɔn pɛ sɛ ɔbɛtwe nti kwan a ɔbɛfa so biara no a nneɛma bɛkɔ yie ama no ɔbɛfa so even sɛ ɛbɛteki wo nkwa koro a ɔbɛfa so amena te wo nkwa just to get there ɔpɛ position ewiase obiara na ɔyɛ president nyɛ ne do obiara pɛ praises. Ɛno nti no, sɛ woto no sɛ wowɔ ahobammɔ deɛ, ɛnna ɛyɛ den ma saa nkurɔfoɔ no sɛ wɔbɛtumi anya wo mu na wɔn destroy wo nneɛma. Ɛno sɛ sɛ mbere bɛ sɛ ɛna after akyi yɛ papa no ne yɛ maame no mu bi a ɔtumi na me deɛ edu anadwo deɛ ama da ne sebɔ nam da kwan no hɔ o. Kɔdwo wate bi da. Ɔda ne sebɔ na ɔda kwan obi a ti mewura fie ɔnkɔdi nsɛm hunu. Ɔbɔ fie no ho ban. Ɔprotect fie no. Emu sika, emu awadeɛ, akwantu nyinaa wo protect. Nti wobɛhu sɛ nipa no a ɔyɛ saa no, sɛ owuo bɛfa no de no kɔ a, afei ne fie no nyinaa ato mpan. Obiara tumi bɛwura hɔ. Obiara fi dɛ, woyɛ adwuma ɛsɛe, woyɛ aware ɛsɛe, ɛka, awuawuo, yareɛ wurawura fie hɔ. Wosɛ, ah, tama na maame asɛm esi ti ase deɛ. Ah, efie ha paa ni. Ɛna de fie nyinaa na ayɛ din asɛnsɛmampom. Ɛna fie hwɛ mmaa wɔn kɔ ba awareɛ kuro mu nya. Ɛna fie abɔhwɛ mmeranteɛ nyinaa na wi ne jɔt. Ah, me papa asɛm esi ti ase. Me nana asɛm esi ti ase. Ah, kasa asɛm nsi wɔ fie ha. Na saa nana ne te ase no, ɔno n'anim na ɔyɛ de protect fie no. Ɔkɔɛ na ama fie no ada mpan. Nti kwadwo ahoma bɔ deɛ ɛho hia paa sɛ nipa da okay. Nea woka yi obi nso abɔ ɛho ban but still a atumi sɛ nneɛma bi ɛrekɔ akyeakyɛw de ma no. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛtɔ da a nipa saa no yɛwɔ nneyɛɛ bi a bi a wayɛ anammɔntu bi a watu o a ɛne saa adeɛ no a wɔyɛ no anaa deɛ ɔkuta mu no mpɛ a ɛno nso bɛtumi ahwete saa nneɛma no anaa? Kwadwo, deɛ ɛteɛ ne sɛ obi wɔ hɔ a ahobammɔ no wannya papa. Adeɛ bi a ɔne papa ne ɔne fake. Na yɛn hɔ deɛ no, nokwasɛm ne sɛ woba a yɛwɔ nea ɛbɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu ne yɛwɔ nea ɛbɛyɛ ama. Ɛnna me bɛbɛyɛ a maame bi baa ɛbɛdi adanse m'ani gyee paa. Ɔkɔtwi hɔ no. Okay. Ɔsɛ dɔkta, meba ha last week no, nneɛma ade maa me mekɔyɛɛ no. Ɛnɛ deɛ meba ha, hu sɛ me nan no aha no, emu no na ɛwe me kakra but na mesɔre na sɛ mete atwe no menante a, hu sɛ meba koraa mede mmɔfra bi na ɛbaeɛ nam saa na ɔwɔ he a wamba ɔsɛ o ɛnɛ deɛ me ho yɛ nti meka sɛ mea mpɛ sɛ metra na menante baa na mehwɛ sɛ ampa me baa so m'ani so ankyi m'ani so anyɛ me nti mahu difference within one week yi a. Ɔbɛgye aduro firi yes kɔkɔɔyɛ no. Eti sɛ ɔkɔ na akɔkɔ yɛkɔ yɛ ahobanbɔ ma wa ɔwɔ sɛ ɔtumi hu. Meyɛ adwuma bi ma obi ɔwɔ kofoɔ dua wode kɔ akosombo no mhm. ɛhɔ no ɛbi meyɛ fi sɛ ɛko akosombo deɛ sɔm so wɔn di Easter paa no ɛhɔ na ɔbaa yɛ ayɛ biribiara ma no adware biribiara ɔkɔ na ɔkɔduru kofoɔ dua a ɔbɛfa kaa kɔ sɛ kuro no. Na ɔkɔtwaa ne seat, ɔkɔtwaa ne ticket na ɔtena ase. Ɔkɔtwaa ne ticket na ɔtena ase a, yɛbɛka kyɛn sɛ kaa no ayɛ ma. Wɔn nso wɔpɛ ntɛm kɔɔ so abɛdi bɛyɛ 3 days mu a ɔbɛka bɛka wɔ so wɔnte aseɛ. Nti ɔte hɔ dinn na sɛ papa bi nenam kaa no ho. Ɛhɔ na ɔka sɛ maberanteɛ, wo deɛ sɛ wɔn sew no aboro so a si fam. Wɔsi dabi, metwa ticket nnipa tere so twa wɔn akyi. Saa nipa no mu a mmoro so, me na me metwae, me na maboro so. Nti papa ne bra ne kasa ya. Bra no sɛ ɔhwɛ sɛ papa no yɛ panin a, na ɔka kyerɛ me sɛ moayɛ lucky paa, nyɛ mma wo na kan, ka mente aseɛ da. Ɛna ɔsii fam. Kwadwo kaa ne tue no ne next car. Na ne next car no, ɛkɔ san, ɔdi kan ɛfoɛ no ɔmo yɛ ne sie no. Ɛma no kɔkɔduru baabi ɔkɔ akɔduru. Nti ɔkɔduruiɛ no, n'anwummerɛ na ɔtie news. So ɔmo san car no, ni bɛyɛ 20 minutes car no bɛnya accident. Nipa bɛyɛ 4 5. Na nea ɛyɛ nwanwa sɛ seat a na ɔte so no, deɛ na ɔte so no, ɔmo mu wie na baako te saa seat no so. So eti ɛnna mama hɔ no gyina hɔ sɛ, ei, ɛsɛ nka papa yi nka mankɔ no hɔ a, ankɔyɛ nneɛma yi a nka mawu ano no. Eti ahobammɔ no deɛ ɛyɛ ma wo a, yɛyɛ ma wo, ɛyɛ deɛ sɛsɛ ɛyɛ ma wo a, yɛ obi yɛ fɛn sɛ before and after. Wo ne asɛm nhyia da. Either sɛ asɛm no ɛbɛsi ansa na waduru hɔ, anaasɛ wobɛduru hɔ ansa na asɛm no asi. Nti asɛm sɛ ne wobɛhyia deɛ ɛnyɛ adwuma. Anaasɛ wobɛkɔ na asi w'akyi. Ɛna Kwadwo, ahobammɔ no so nyɛ sɛ ebi a bɛgye kawa hyɛ, bɛgye ayi bansere fa to kɔn mu, bɛgye ayi bi fa hyɛ wo sisi, bɛgye deɛ bɛgye bɛfa hyɛ wo nan, dabi ɛdeɛ nte sɛ. Tɔmɛ bi fa gu w'asene. Yɛyɛ aduro no ma wodware nea wobɛdi no wadi period. Ɛno na yɛfrɛ no sɛ aduro. Ewura a wedie no na ne wakɔ akɔtena ase na ɛyɛ adwuma no ɛde ma wo. Nti wɔn sɛ all the time biara no adeɛ a ɛbɛyɛ ɔhaw ne musuo ne ade bi a ɛbɛn wo nipadua bia na adeɛ no ankasa because of ade na wɔn ntumi mmɛn wo. Ɛno kyerɛ mu yie na nipa nte aseɛ ɛyɛ mo ɛtɔ anaasɛ deɛ yi. Wɔn sɛ abere a David ne obi yere kɔ daeɛ no, Otumfoɔ Nyankopɔn ka kyerɛ no sɛ ɔmmɔ mmɔden na ɔnkɔdware ahaban bi a ɛfrɛ no sɛ ɔdwera na ɔmfa mpamo ne ho musuo. Nyankopɔn amena ankɔhyɛ kawa. Wamma no bansere bi anto ne sisi. Wamma no ringi bi amfa anhyɛ ne nsa. Ɔka kyerɛ sɛ ɔnkɔdware ahaban. Na ho musuo fi. Ɛno ano. Eti ɔhaban no bebree wɔ hɔ. Yɛ ɔhaban koraa kwadwo mmienu bi wɔ hɔ a yɛka sɛ yɛka ho asɛm a wonyi. Na yɛwɔ saa ahaban no baako so aba. Na baako na ɛso aba no woka bebree koraa nyi ni sɛ ɛso aba nso ɛso aba. Na ɛno no yɛde yɛ fɔ ayi ɛɛ asɔfo adwuma. Mo sɛ aban tenten nyinaa te se baade wɔsi gu nhyerɛnne no saa na wasɔre ne dɔm bɛbɛ mu. Ɛso yɛ ahaban yɛka kyerɛ sɛ ahaban wei ɛso aba wɔka sɛ o ɛnyɛ nokorɛ ɛso aba ɛso ɛso aba paa wonya ne ho abotrɛ ɛso aba na n'aba no wode hyɛ hɔ a ɛyɛ 8 months ansa na afifi. Ɔsɔ 8. 8. Nti saa ta sɛ wodua aburo a na wadua aburo two times. Sɛ saa kyerɛ no sɛ wodua ntoosi koraa na wate mmienu, wodua nyaadoa na wate mmienu, nkuruma na wate mmienu. Wate na ɛbɛkyerɛ no. Eti sɛ saa time no so koraa sɛ nipa dasani koraa nyem yɛ a, aduaba no fifi yɛ a, enu wa ma na nipa dasani awo. Ɔsɛ ne nipa dasani na ɛkɔ. Bɛyɛ sɛ sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ ɔne nipa dasani ti no difference kakra yɛ dɛm. Eti ahobammɔ de kɔdwo ɛyɛ ma nipa dasani biara so obetu anamɔ na wapɛ ahobammɔ ɛde ama wankasa ho, wɔ yere, wo mma ne w'adwuma a woyɛ ne wo sika. Kɔdwo ne nti ɛte saa sɛ ewiase adeɛ baako a na awerɛho paa ne sɛ obiara nim sɛ ɔni asɛm asi. Wosɔre anɔpa a wodware, wawe wo suit, wahyɛ wo shoe kama, watu kaa, wakɔsi wo ma wɔ sukuu, watoa so kɔ adwuma, anwummerɛ akɔfa maame, akɔfa nkɔla ɛfɛ. Afei de bɛduru baabi, obi a wɔte wo fie o, biribi tumi bɛbɔ mu atɔn wo fie na wakɔ high single room. Wo mma kora sukuu a wɔkɔ no kora ntumi ntua school fees. Adwuma a woyɛ ayɛ basaa. Ɔbaa no hwɛ na saa no ɔgye mpɛ no nso gyaa. Nti kɔyɛ wei ne ɛse bra ne anya ɔbammɔ mu a bɔne bɛ na ɛwom. Wobɛ sɛ ɔkɔ saa situation mu ansa. Obi nso ka sɛ gye aduane hyɛ ɔno pipiripi mu a. Ɔnyɛ wo bɔne. Wopɛ sɛ wotena ne hia wo na ade wo sɛ sum nam nifa. Na afei na nana wobɔbɔ bosea. Wofa fa no afei obi nkyɛ ɔ 10 cedis, 5 cedis na de atɔ aduane. Na abrabɔ no wobɛbɔ ne sen na ayɛye. Wo mma koraa mfa wo nyɛ hwee. Meka sɛ ebi a Nyame ma 70 years o. Afei koraa na onya bɛyɛ 30 years. Onya bɛyɛ 25 years. Onya 40 years. Ti years na aka wɔ ne wobɛtwa saa a mmerɛ ne nso mpo na wawu ato atwe. Okay. India ɛtɔ da ɛɛ abrabɔ a yɛbɔ no. Sane sɛ nkɔmmɔ a yɛdi yɛka adeɛ a yɛyɛ no abrabɔ mu a ɛma nnipa wobɛtumi adi yie. Yɛwɔ nneɛma bi a onipa woyɛ a w'abrabɔ a wobɔ no nhyira wo sɛ wonya firi mu ɛsi ho kwan. Ɛtɔ da a ɛɛ tumi te nsɛm bi firi mu hɔ. Ɛɛ ɔba a obu ne nsa nkɔ ne ho ɛne ne nna. Saa nneɛma wei no ɛno akyi no yɛwɔ bi foforɔ bi wɔ hɔ a ɛno nso yɛ ahintasɛm paa. Kwadwo ɛyɛ bebree wɔ ho. Ɛno nti na yɛsi yɛ hɔ no yɛyɛ ansa na ɛbɛyɛ ahobammɔ no ama no. Ɛm sɛ bɛɛ nna kakra na menka w'asɛm. Mesi yɛ wɔ adeɛ bi yɛfrɛ sɛ purification and cleansing. Okay. Ɔn sɛ te sɛ nipa wobɛka sɛ me deɛ menyɛɛ bɔne o but ebi ɔbɛba bɛyɛ obi biribi ɔnim sɛ adeɛ na ɔde yɛ nipa no ɛyɛ bɔne. Ayɛ te sɛ mfantefoɔ kasa anaa akuapem. Ɔsɛ mepaakyɛw sɛ ɔyɛ aboa. Ɛyɛ akuapem. Ɔnim sɛ ɔnii w'atɛm. Ɔka sɛ ɔpam woyɛ aboa. Anaasɛ ɔde mfa mfantefoɔ kasa ne me dɛ. Ɔsɛ wodi akɔhwi. Kyɛ sɛ wotwa ntorɔ. Ɛyɛ normal. Bama sɛ aha wonim na ɔka kyerɛ obi sɛ odi ɔno nkasa biom. Wɔn sɛ ɛyɛ kasa koro. Ɛsɛ obi a ɔde wɔyɛ osi interpret ne yɛ dɛ ɛde fa. Ɛno nti no ɛɛ nea mɛsrɛ ne sɛ asase no kwadwo ɛyɛ nsɛm bebree ɛnna hɔ kwa. Wo maame wo a wo maame wo so betumi amobɔ bra ma bi aso no so. Ah na aka sɛ ɔma yɛn duru baabi ɛsen ɛyɛ ahoɔyɛ a kwadwo nyɛ ahoɔyɛ a hwɛ sɛ nyinaa tum adeɛ wo table ni mi deɛ ni yɛwo yɛn nyinaa da yɛn nyinaa kɔ Lagos kwan so yɛkɔ Togo kwan so yɛkɔ China kwan so kwadwo wo kɔ so abrabɔ me so deɛ na mete ba fam kwadwo m'ani bɛbrɛ o meyɛ nipa ɛnyɛ ne brɛ na ɛyɛ mi o na mmom ɛbɛyɛ me ya sɛ ah at least watɔ moto ka me ma ntoma ntɔ hwee kwan ka me tɔ boat race kwadwo mi ka boat race nkɔla na ɔba mo nim ade koro ka me tɔ boat race anaa deɛ ɔtɔ Toyota no Toyota Kwame na anaasɛ ɛɛ kaa ketewa mu no ka me so me ntɔ moto yi me moto yi a me ntɔ bi me nso a me san de ka problem sɛ ɛba o nneɛma mi mi nneɛma mi ba ma yɛ sei yàtɔ deɛ sɛ ama wogyina soro saa wogye sika saa wontumi menyɛ nipa wowie akɛse ho a nti mebu mfu ɔnti ade wa meyɛ nka sɛ ɛna ayɛ ahoɔyɛ a ɛyɛ wo anka abɛyɛ kɔdwo susu ampa ne sɛ mo nyina mɔ classroom ne yɛkyɛ adeɛ anaa wɔ fie ne yɛkyɛ adeɛ ne yɛakyɛ adeɛ ama obi abi ne ama obi a wonsu nti wɔyɛ ni berɛ na woyɛ nti abrabɔ no mɛntena hɔ ma ne nkɔyɛ ansa wo ne oyere na ti fie oyere wɔyɛ nipa o wo ma yɛ nipa buronya ɛba anaa Easter obi afiri abɔnten ma watɔn bi ne brɛ ne yere ne mma wo nko ara de buronya ban ahwee New Year ban ahwee Easter ban ahwee eti ɔba no ɔnyɛ nipa kese duru kwasina anaasɛ occasion bi a wei atɔ ntoma ama ne yere wapam watɔ wig watɔ mpaboa ne mma adrɛse fine ɔno a wanya bi aduane a wanya bi ani ne mma sɛ wɔn anya ntare anhyɛ eti wɔnyɛ nipa aba yam yɛn nka nokorɛ ɛno nti na ɛsɛ mɛntena otu anamɔ bra ne yɛn mmoa wo. Abusua w'ani gu so a wohwɛ Time with India Spiritual Doctor yɛdi nkɔmmɔ yɛkasa fa abrabɔ ho nneɛma a wobɛyɛ a w'abrabɔ bɛtumi akɔ nkan na nneɛma nso atumi akɔ yie de ama wo. Time with India Spiritual Doctor yɛhyia sei a ɛyɛ sunsumsɛm na India de yɛdɔ mu asukɔ na yɛhu yɛ gyinabea yie wɔ abrabɔ no a yɛbɔ nim na ɛno akyi no wo nso atumi ato anammɔn pa akɔ akɔpie ɔhema kɔkɔben 18 mu na afei India Spiritual Doctor wɔne wo bɛtena ase na nneɛma ɛsɛ fata so de gu akwan mu de ma no wɔde agu akwan mu de ama wo. Enti bi a yɛka sɛ sɛ yadeɛ bi na adokoro sunsum anaasɛ honam ani a mekamfo India Spiritual Doctor na ɛde ama wo. Ahobammɔ na wopɛ, ɛwɔ sɛ wogyina w'adwuma, w'awadeɛ, wo ma wobɔ ho ban, wo cars, wo nnwuma bi a wabɔ ka na wainvest wɔ mu no, sɛbe wammɔ ho wammɔ ho ɛyi biara na sɛ ɛkɔba sɛ obi fa no mu a ɛbɛha adwene paa. Mesrɛ mekamfo India Spiritual Doctor na ɛde ama wo. Yɛka sɛ bi a wɔ abɔfra ketewa bi, ɔntumi nkasa anaasɛ ɔntumi nante, ɛyɛ India Spiritual Doctor. Fɔde kyɛ ma no akɔkɔ bi 18 mu na afei India no bɛtena ase na nneɛma ɛsɛ fata sɛ ɔyɛ de bɔ obiara no wayɛ atumi de aboa ɛdam asi fie anaa ɛyɛ wo nua bɛrima, wo nua baa, wo papa, wo maame, wo ɔfa bi ɛna dam adoko na mesrɛ yɛ India Spiritual Doctor na mekamfo ɛde ama wo. Abusua sika si fie, sika kɔkɔɔ nananom na ɛde agya mo. Wɔn sɛ momfa na momfa ni yie na nkyirima nso ni yie ɛwɔ mu. Ayɛ nsɛm pii. Mo deɛ kyina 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 yɛaka akyerɛ mo sɛ hia nipa mogya. Mesrɛ nyɛ nokorɛ da. Monhwɛ India Spiritual Doctor ɔbɛtam sika no de ama abusua. Nneɛma bi amammerɛ bi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ de ma mo biara yɛdie kwan so, ahotɔ kwan so. na watam de mo adeɛ de ama mo na yɛdie tam atumi ayɛ mo deɛ na anigyeɛ atumi aba fie. Galamseyfoɔ sɛ woyɛ tutututu, woyɛ dig and wash, woyɛ kyamfan, woyɛ deɛn anaasɛ yɛka sɛ afei na wanya asase bi a pɛ sɛ ɔkɔyɛ so adwuma, mesrɛ wo asase na wo sɛ wohu sɛ sika wɔ mu anaasɛ sika ne nyina yɛ India spiritual doctor na bɛyi de ama wo paa. Ɛtwerɛ yadeɛ, ɛha adwene, ato asi abusua mu, ɛha adwene bebrebe, mesrɛ wo momfa ani nkyɛ mu wɔ Ahema Kɔkɔben 8 mu India spiritual doctor ɔne mo bɛtena ase. Abusua mo de hyeɛ no, baabi ɛfiri no, yadeɛ no firi baeɛ no, sɛbe ɛsɛ ɔtwe bi firi so no ma biribi ɛkuta mu. Ɛyɛ obi na ato yadeɛ no de ama no a ɔbɛka akyerɛ mo. Ɛno no akyi no, ɛho akwankyerɛ biara ɔde bɛgu kwan mu ama nneɛma atumi ayɛ kama de ama wo. Ekuro atu mfinhyia bebree, de bia na ɛsɛ kɔ yɛsɛ abayifo bɔ so nam, ɛnyɛ nokorɛ. Mesrɛ wo, biribi kuta mu, ɛyɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo de ama wo. Obi agye wo sika, wɔso ɔmfa mma wo, woatwenatwena kɔ na ɔnkyi nsam na ɔnye wo sika mfa ma wo, wate. Obi abu wo kwasea, obi sɛ nnɛ wonyɛ ne class, na manfoɔ ka sɛ ta, ka sɛ wonyɛ me class, nso bɛma no abɔ wo ho ka, ɔbaa no abɔ wo ho ka, mesrɛ wo, ɛnyɛ baabɔ, ɛnyɛ sekan, ɛnyɛ tuo, ɛyɛ India spiritual doctor, kɔ na ɔbɛdi w'asɛm de ama wo paa. Awomawu asi fie, ɔbaa ne bɛrima a mohwɛ me, awadefoɔ, ma wo baako, akwadaa no awu mmienu mmiɛnsa, mesrɛ biribi na ɛkuta mu, ɛyɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo de ama wo. Ahensɛm, akonnwa bi atɔ fie, ɛyɛ wo dea, abusua panyin sɛ ɔmfa ma wo, wafa kɔnkɔnan kwan so de akɔ akɔma obi foforɔ, mesrɛ wo kɔ India spiritual doctor hɔ, ɔbɛgye w'akonnwa de ama wo asomdwoe kwan so koraa. Nsa nom, woatɔ mu tentaa anaa? Mesrɛ wo, yɛ India spiritual doctor na mekamfo de ama wo. Wohwɛ me, wo abɔfra, wɔda no adwonsɔ. Obi pɛ sɛ ɔsɛ akwadaa no adaakye. Ebia wo panyin ankasa a wo nso hwɛ yɛn no, woda no adwonsɔ de hyɛ nkwadaa. Mesrɛ wo, ntwa yie, yɛ animguaseɛ. Woampɛ ho asɛm anka a, ɛnoma bɛha adwene. Fa w'ani kyerɛ Maame Kɔkɔben, ɛreti mu, India spiritual doctor, biribiara bɛkɔ yie de ama wo. Bɛrima, wo bɛrima afɔn, ɛnna mu yadeɛ, wakɔ akɔ akɔte. Wo bɛrima no afɔn, ayɛ ketekete, ayɛ hweaa, ayɛ ketekete, emu nyɛ du, afɔn, kooko ha w'adwene, mesrɛ wo. Ɛma Candaces, Adokora ahemfie hɔ, ɛma hɔ nyinaa sɛe. Fa w'ani kyerɛ mu Ahenema Kɔkɔben, ɛreti mu, India spiritual doctor, ɔbɛboa wo, stroke yadeɛ, anaasɛ kɔmpɔ, nkɔmeɛ mfa sika nkɔka na ɛnyɛ akyire ɛhaw. Ɔbɛma wo aduro no nyinaa anane de afiri hɔ kamakama paa de ama wo. Spiritual marriage, India bɛhwɛ na waboa wo paa ma ebi atumi akɔ yie de ama wo. Love me alone, love me alone, do as I say. Woka na bɛrima no odi so, woka na ɔbaa no odi so. Mesrɛ wo, tumi wɔ hɔ wate, biribi ate biribi mu. Bɔne kyerɛ ma yɛn kɔkɔben 18 mu, India spiritual doctor ɔbɛboa wo na biribi atumi akɔ yie de ama wo. Sɛ ɛyɛ wopɛ eh, come back to me. Ɔbaa no a wo ne te no waboa no paa, bɛrima no waboa waboa wo paa, nso ne mo ntam ɛte sɛ nneɛma asɛe. Ɛkwan a ɛfaa so a mo ntam teeɛ no, w'adwene a wonte ase. Mesrɛ wo, ndwendwene ho bebrebe. Fa w'ani kyerɛ Maame Kɔkɔben 18 mu, India ne wo bɛtena ase. Come back to me, ɔbɛboa wo. Sɛ wodɔ no nko ara deɛ a, ɔde w'adeɛ bɛba. W'ani bɛgye. Wobɛhu sɛ yes, biribi ɛte biribi mu. Ɛyɛ India spiritual doctor na mekamfo de ama wo. W'ani taa yɛ wo ya anaa? W'ani kyerɛ mu wɔ hɔ. Sɛ ɛyɛ glaucoma anaasɛ dɛn, w'ani awisiwisi, awia bɔ so a na kyerɛ sɛ ɛhyehye wo, wote a ɛnte, ɛporo nsuo. Fa w'ani kyerɛ Maame Kɔkɔben ɛreti mu, India spiritual doctor, ɔbɛhwɛ na waboa wo paa. Abusua, dua bɔne abɔ wo, aduru na wokɔ akɔtia so, anaasɛ ɛdɛn, sikasɛm na ɛnkɔ yie, anaasɛ yɛnyɛ wo sika mfa ma wo, ne nyinaa yɛ India spiritual doctor. Madi kan aka akyerɛ wo sɛ ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada na India tena ase anɔpa nnɔnson de kosi anwummere nnɔnum na wɔkɔ akɔgye n'ahome ahenemma kɔkɔben 18 mu. Woduru 18 mu a, wo nsa nifa so signboard si hɔ kakraka a nnipa nsa de ba wia da mfimfini. Follow arrow no w'anim tenten so sɛ hɔ na India spiritual doctor wa ɔbɔ adwuma so de abɔ Ghana, Kumasi ne Asanteman nyinaa. Wɔne wo bɛtena ase. Ntotoeɛ biara a wowɔ biara no de gu akwan mu na ɛno akyi no w'ankasa bɛhu sɛ ampa woasoa nsuo asoa nsa. India dandan ne nsɛm a ɔtaa ka ne sɛ onkuta aduro ma ɔdasani mfa tasefo asase nkɔ da. Kɔba saa a, na wayɛ mammɔfo, wayɛ aborɔ. Mesrɛ wo, ɛnnɛ, ɛberɛ no nie, fa w'ani kyɛm adeɛ kyɛ akɔ de koo, fa w'ani kyɛm ahema kɔkɔben, 8 mu, India spiritual doctor bɛhwɛ na waboa wo paa na biribi atumi akɔ kama de ama wo. Hwɛ screen no ase, numbers no yɛ mmiɛnsa, fa baako to ɛnkyɛ ɛbɛsɔre. Yɛsɔre a, nkɔmmɔ bio bia wo ne India nni. Na afei adeɛ kye anɔpa, fa w'ani kyerɛ mu, ɛhɔ abusua mommɔ anan na mode hyɛ momfa nto kɛ momfa no nkɔ. Yadeɛ biara a ɛdokoro ne biara no nkɔ. India no ne mo bɛtena ase afei ɔbɛhwɛ na ɔde mo agu akwam de ama wo na biribi atumi akɔ yie de ama. Hwɛ no nso India wɔnyɛ kɔmfoɔ, ɔnyɛ malam, ɔyɛ honhom nipa, n'ani hunu adeɛ ɛkɔ akyiri paa. Nokwasɛm na meka kyerɛ wo no, yɛka sunsumsɛm deɛ a, woyi India fi mu anaasɛ ɛnyɛ yie. Nokware na meka kyerɛ wo no. Nti abusua, ɛberɛ no nie, woate India spiritual doctor nka, adeɛ kye ama wo na ɛmmɔɔ so na ɛkɔ na afei India ne wo bɛtena ase na nneɛma a ɛwɔ sɛ ɔde gu akwam ma wo, de agu akwam de ama na nneɛma atumi akɔ yie de ama. India ɛnkyɛ ne ɛsoa me na ɛɛ. Abrabɔ, nipa, w'abrabɔ a wobɔ ɛne wo ti. Ahobammɔ asɛm a ɔka yi, ɛno gyina brane. But ɛtɔ da a yɛabrabɔ no, yɛmfa nhyɛ tumi bi ase anaa? Kwadwo yi, tumi nyinaa yɛ Awurade dea. Nokwasɛm. Na nea ɛteɛ ne sɛ, Otumfoɔ Nyankopɔn nso no daa ne nkoafoɔ bi adi a wɔpɛ sɛ wɔhu n'animuonyam ano afa wɔn so. Ɛno ne India doctor asɛm ne yɛka no. Nea ɛteɛ nie, ɛɛ Otumfoɔ Nyankopɔn no ehu ne nimdeɛ mu no hunu sɛ asase si ɛte si yɛne ɔtweasefoɔ no na ɛte asase so. Na ɛwom sɛ waka sɛ ɛsoro yɛ ne tenabea na asase so yɛ ne nan so ntiaso. But obi nso wɔ ha na ɔne ne mma redi ade nkyekye. Ɛno nti na yɛka kyerɛ sɛ nea woyɛ biara no yɛfrɛ aboa bi sɛ akranteɛ. Ɔsɛ adidi bia anyiwa. Kwadwo mɛsan aka na maka biom sɛ nnɛ obi a ɔtie me biara nhyɛ no so. Medi kan sɛ meka kyerɛ sɛ aban bɛba aban bɛkɔ. Ba wo ankasa dɛn na woyɛ ama ho? Kwadwo sɛ sɛ abrabɔ a yɛtumi no ɛnyɛ ne obi a na ɛbɔ ahwɛdeɛ o. Yɛne sika na ɛsi agan. Sika. Yes. Oh, mepɛ sɛ mekɔtɔ nursing training forms. Mepɛ sɛ mekɔtɔ migration forms. Mekɔtɔ mekɔtɔ police station ɛyɛ deɛ police forms ɔn. Mepɛ sɛ mekɔtɔ soja forms. Kwadwo ɛyɛ dɛ ɛyɛ sika. Ɛyɛ sika. Wopɛ sɛ saa mmerɛ wosiesie wo na daakye woanyɛ dɛ woanyɛ mmɔbɔ. Woware a woanyɛ mmɔbɔ. Ɛno nti na saa mmerɛ no wokɔtu wo ti nsa ma kapentani. Wotu ne ti nsa ma fitani. Wokɔsua wokɔ migration. Wokɔ soja wokɔ police. Woyɛ politics. Woyɛ wei wobɔ football wo obi epɛ sika. Yɛn mu sɛ sɛ saa nneɛma yɛato yɛn ho agu a yɛpɛ ne yɛ yɛbɛnya bi anaa? Woyɛ ani adwuma na wɔ sunsum mu adwuma no woyɛ anaa wote hɔ? Woka sɛ wonyɛ deɛ ne wati. Kyerɛ sɛ ɛnnɛ anwummerɛ mi ma ate ase sɛ sunsum otwa ka ɛwɔ daadaa asetena ne w'abrabɔ mu. Ɛno nti na adeɛ a woyɛ no nyɛ yie. Kɔs wohu sɛ tumi nyinaa yɛ Nyankopɔn dea. Wosrɛ Nyankopɔn sɛ wobɛtumi akɔ nkan wɔ abrabɔ mu. Papa yi nso ama wate aseɛ sɛ ɔno no ɔyɛ sunsum ne honhom. Deɛ som ne sunsum ne kɔrɛ mu. Nti sɛ wonyɛ honhom mu nni ɛbɛyɛ dɛ na wa expect sɛ Nyankopɔn nyɛ biribi ma wo. Nyankopɔn ntumi mfa mfiri soro mmerɛ wo. Dabi da. Wote aseɛ? Na mmom ɔbɛyɛ ne sɛ ɔde bɛsoma na ama wo nsa ayɛ dɛ aka. Nyankopɔn ntumi mfa nkɔma ne VIP o. Ɔntumi mfa nkɔma DHL o. Ɔntumi mfa nkɔma ɛɛ ɛɛ EMS ana ɛfɛ no. Ɔntumi nyɛ no hwee. Na ɔbɛyɛ ara ne sɛ wobɛkɔ n'akoa India doctor hɔ na wama wo kii no. Wote ase na nhyira ayɛ wo dea. Na mdi kan kan sɛ abrabɔ yɛ no yɛ ne kii. Biribiara wɔ ne safoa. Na wei no wobie wo safoa na biribiara bɛyɛ yie ama wo. Maa bi baa me hɔ, ɔbaa ma ɔkuta aduro sɛ ɔbɛnom aduro. Wɔatwa loto saa 7 years kwadwo. Na wei na wɔyɛ ara na n'ani kan kɔtena loto kiosk wura no. Na ada a nɔmba bi aba obiara di ntɛm obiara no sɛ wɔdi bi no. Ada na ɔkɔtena loto kiosk wura ne nkyɛn no. Ɛna ne nkyɛn loto wura nso ne kiosk no mu so kakra. Sɛ nkyɛn ɔde pepa bi asene ɔtɔ wada. Papa nso atumi atra sɛ twa loto no ara ma nkurɔfoɔ ɛ nkura wɔn ntam nyinaa di loto. Na sɔ no nko ara. Na ama n'ani baa sɛ ɔmo kuro si yɛ na maa no sɔre yɛ no loto no wɔntumi ntwa bi. Ɔne abrabɔ teɛ. Wodi sɛ ne fie na den. Obia ɛhyɛ sɛ wɔtwa loto sɛ fie nso oni. Na na adeɛ nso ɔmo sɛ ɛyɛ kii o sɛ ɛdeɛ bɛn dɛm. Enti ada a nɔmba no bɛbɔ no, ada no wada. Wada kwadwo esi bebree. Obi wɔ adeɛ bi, wɔtwa adeɛ no ho kwan atwa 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 atwa. Ada a wɔnkɔ no adeɛ no na ayɛ yie. Ada wɔbɛko bi no, ɛnyɛ yie. Eti wei yɛ ne tena ɔbɔ bra. Ɛhɔ a na ɔba sɛ dɔkta, afei mahu sɛ maama paa mewu. Obi atie mfie nna, mfie nu, mfie nsia, mfie bɛyɛ du ni. Wɔn da so tie. Ɛnso ɔbɛba no, na ne fie afo abɛ. Ɛno nti na meka kyerɛ nyinaa sɛ ɔkyena akokɔ adi kokurokoo Kumasi ahema kɔkɔben. Woataa fa ɔboase kwan no so no deɛ, wobɛhu sɛ sɛ wofiri ha na wokɔ a, kaa no tra Santaase na ɛtra anyina mu a, baabi a double road no ɛnde no, mmaa no tontɔn paano no. Wotra mmaa na ɛtontɔn paano no kakra, wobɛhu sɛ nnua nnua dan anaasɛ serɛ dan bi wɔde sra kata so. Wɔde ayɛ bar, ebinom sɛ sport. Mepatwɔ ne nkyɛn hɔ ayɛ signboard wɔ hɔ. Kibanda. Yɛ signboard no nsa na awia dam ɛkyerɛ kwan anaa deɛ oduru hɔ a yɛ numbers no gu TV no so no wobɛtumi afa numbers no baako na wagyina ɔno afrɛ sɛ doctor mepa akyi no mabɛduru na mmom menhyɛ da nhunu kwan no. Na omi gyina signboard n'ase. Wode wogyina signboard n'ase pɛ, wɔn sɛ container bi wɔn pɔn adeɛ, wobu sɛ wɔn bɛkyerɛ wo. Wobɔ sɛ na dɔkono bi sisi kan no hɔ, obi so tɔn fo so. Busa wɔn sɛ wokɔ India doctor fie. Patro, India doctor fie no, wowura hɔ a, efie no aborosan, kyɛnse no yɛ kɔkɔɔ. Ɛma obi nfa nkɔwura baabi a nkɔnkɔ daadaa. Ebiem yɛ hɔ kɔdwo eni machine. Dabi. Machine yɛn kasa Gyina nye o. Machine bi aso wɔ hɔ. Machine ɛyɛ, but yɛn gye machine ni. Yɛde Otumfoɔ Nyankopɔn etumi na ɛyɛ adwuma. Cause kɔpem sɛ mɛgye machine adi no, na kɔdwo aborɔfoɔ ntumi ayɛ machine a ɛdetect agbalagba, ɛdetect tukpei, ɛdetect duabɔ. Yareɛ bebree ɔmo de kɔ hospital no, ɛdoɔ no ayɛ duabɔ ne adutoɔ ne tukpei. Machine so wɔntumi detect na wɔbɛ detect ayɛ malaria. Na kɔdwo na last week sɛm kan na papa bi ɔkɔ baabi mako mako bɛyɛ nnan machine bi a wase wɔka yɛ. Ka kyerɛ no. Ɔde kɔdwo sɛ machine si kura mi hu na mi nyi ni yɛfiri kan sɛ bɛhyɛ machine mu, bɛgyina machine so, bɛyɛ machine hwan hwan, bɛyɛ sɛ wagyina so, wawura machine mu, wayɛ deɛ bɛn yɛsɛ machine bɛtwa adura. Afei na yareɛ no kora yaa na ɛyɛ kɛse. Gyidie bi anim brɛ nkyɛn ne wo ntena ase. Kɔdwo yɛ ne wo tena ase, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛka nkutoo ɛna ɛyɛ nokorɛ. Woba yɛ asoɛ ne yɛ ne wo tena ase, ɛyɛ 50 Ghana cedis. Yɛwie a na ho ansɔ ne ho bɛsono wode ɛto aseɛ ne yɛnhyɛ aseɛ san sɛ yɛnkuta aduro ɛma nipa nyɛ de ɛnwu. Dabi da. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo nyinaa baako, wo ne wo yere ne wo mma obi sua hwɛ sɛ nneɛma si ɛtete mpansam, wohunu nea ɔnyɛ w'abrabɔ ɛyɛ sɛ nomaduro ne wo tu kwan yɛ se ɛnneɛma da so ha na ɛha wo. Otumfoɔ Nyankopɔn se ɔno ɔyɛ honhom, nti yɛn nso no honhom mu ɛne nokware mu. Enti wɔka kyerɛ sɛ wonyi sunsun nneɛma nni di a, na yɛ sɛ wankasa na woyɛ ɔmampanin dada akɔfɔ sɛ woyɛ nyaatwom, woyɛ hypocrite, wopɛ sɛ wɔbɛka nokorɛ. Nti braneɛ ne wo ntena ase. Na ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada ɛne ɛtena bra na ewiase ɛbrabɔ na emu nsɛm no ɛyɛ bebrebee, ɛma ne ntoa nsa. Abusua ne nyinaa ɛno no, abrabɔ no a yɛbɔ no emu nsɛm yɛ bebree aha. Nti no wo deɛ no sɛ fa number no yɛsɔre na wo ne India spiritual doctor ɛni nkɔmmɔ na sɛdeɛ haw no si tie biara ntobo ase na wo ne no ɛni ho nkɔmmɔ na biribia ntumi nkɔ yie ɛmfa ma wo. Ɔbɔ adeɛ yɛ adom de nkwa ɛkyɛ yɛn a, ɔkyerɛ nɔpa akɔ de kuu a fɔni kyɛ ma no kɔkɔben India no wobɛtena ase na afei ɛhaw no wahwɛ na wapa ano kumasi berɛ ɛde ama na wo nso atumi asɛ bi asɛ afata paa na dodoɔ no nso ɛnam so ayɛ adansedie de ama wɔ mu. Ɛtiri deɛ wo deɛ ne sɛ fa number no yɛkɔ na wo ne India ɛni nkɔmmɔ. Ɛda ɔkyena ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada ne nyinaa no wɔde yɛ adwuma anɔpa 7 de kɔsi anwummerɛ 5 na wasɔre akɔ akɔgye n'ahome. Ɛho asɛm yɛ tietie. Nti abusua, fa number no yɛkɔ na afei wo ne India ɛni nkɔmmɔ. Na yɛkɔ yi deɛ, yɛbɛbɔ awura mu wɔ MCR, ɛyɛ Osman ɛna afei Famous san so na yɛ cameraman ɛyɛ Otwi Nozo, director ɛyɛ Sam Darkos. Yɛfrɛ me Baka Yoko. Bɔ adeɛ yɛ adom a dasɛ nɛ yɛsa no wobɛhyia mehema wowɔ ohwim. Mekyia wo na anwummerɛ yi paa ɔbɔ adeɛ wɔnhyira wo, wɔnhyira wo paa. Na efiada nso so saa hwɛ yi repeat yɛne wo ɛsa ɛbɛhyia na afei wasan so ati bi wɔ so na afei wadi ho adanseɛ ɛde akyerɛ afoforɔ. Ɔbɔ adeɛ ɔnto nkwa dɛm na wɔnhyira wo dakɔ biribiara. Yo, anuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo.